Bia apueɛ ɛhɔ nom na saa berɛ de akɔ akɔduro na na wei paa ɛɛden o. Ɛsɛ sɛ ayɛ awerɛhosɛm o, sɛ deɛ yi o, amanebɔ a yɛn nsa ka no sɛsi yi ɛne sɛ ababaawa bi a ne din ne Ama Linda, wanya mfinhyia no 16, 16 years, wɔsua koraa, na mmom wotumi sɛ ɔtaa ɛbɔ n'aha mu sperede paa, wɔne bɛrima kɔ akɔdi mpasogorɔ ma nyinsɛn apue mu. Nyankopɔn yɛ n'adom, wawo akwadaa no, wɔwo akwadaa no bosome mu nie pɛpɛpɛpɛpɛpɛpɛpɛ. Sɛ ho kyerɛ o, sɛ deɛ yi o, obi nim deɛ si yɛ. Yɛse anwummerɛ ahomakye adeɛ bɛkyi na ɛbɛyɛ sɛ nnora anwummerɛ bɛyɛ sɛ nnɔnkono 9 p.m. Wɔn a wɔwɔ mantam hɔ no bɛte a Zongo hɔ, Adabɔ kurom Zongo hɔ, wɔn bɛte ne nga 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 na wɔn si ah, ɛdeɛ na nga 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 anwummerɛ nsa abira akwadaa ne maame de ne twa mu akɔ he ne te sɛ nga nga no koa na ɛkɔ akyiri, ɛna wɔn yɛ sɛ na wɔn bɛkɔ. Wɔn kɔ yɛ a Zongo mu hɔnom baabi a Nkramofo asɔredan no si no, ɛna wɔn nsa akwadaa fɛfɛfɛfɛfɛ a wɔn de nwera fitaa kata ne ho, na akwadaa yi wɔn nko ara na da a wɔn mu na wɔsu saa nga nga saa. Nti wɔn hwɛ akwadaa no anim a, ɛna wɔn si dabi, akwadaa wei deɛ ɛbɛyɛ Ama Linda ba no a ampaniampa ne nua ne ampa. Asɛm yi a medi ɛto dwa yi, Emmanuel Sowa, wɔn ɛna wɔn frɛ no a wɔkɔ pie soɔ. Sowa madwɛ. Akwaboa, megye wo so. Yɛsi nso hia adeɛ bi nti ewi a deɛ wɔfrɛ yɛ na wohia afa. Wahyɛ me bɔ, wahyɛ me bɔ. Sɛ wa na asɛm yi kakra mi mɛde nka aka nie deɛ, ɔno nso bɛtumi de atoa so ma yɛntew nka. Me nua, mɛma Akoma FM atiefoɔ nyinaa dwo. Me nua, deɛ wokaeɛ no yɛ awerɛhosɛm a ɛsi wɔ Adabo kurom, na nsɛm no nyinaa wieɛ ne sɛ ɛyɛ ahokyerɛ. Ne nyinaa ne sɛ ababaawa a yɛfrɛ no sɛ Ama Linda yɛ obi a sɛbesɛbe mprɛduasa ne ne maame ne ne papa nyinaa afiri mu agya no ase sɛ ɔyɛ agyanka. Ɛno mu na abrabɔ no mu akɔyɛ den to the extent sɛ ɔsɔre anɔpa a, deɛ obɛdie kora no na ayɛ asɛm. Ɛno na aberanteɛ bi a na kyerɛ sɛ ɔno nso wɔ Adabo kurom hɔ a ɔno nso yɛ aberanteɛ, ɛna ohun Ama Linda na ɔka kyerɛ no sɛ, "O Ama Linda, mepɛ wo, na wo ne me tena a, mɛboa wo ama w'abrabɔ atumi ayɛ dɛ asesa." Enti Ama Linda nso hwɛ ahokyerɛ ne tebea a ɔwɔ mu na ewia anɔpa a deɛ obɛdi kora no ɛyɛ asɛm no nti, ɔno nso gyaa ne ho ma aberanteɛ. Nti ɔkɔ a, na aberanteɛ no ama no 10 cedis ne 5 cedis saa nti ofii sɛ na abrabɔ no ano no aberanteɛ yi bɛtumi ahwɛ no. Ɛno na ɔmokɔdii mpa so agorɔ, ɛna nyinsɛn ɛtumi pie mu. Nyinsɛn pie mu ma yɛkɔ de kɔto aberanteɛ no mu a, aberanteɛ no sɛ sɛdeɛ ayɛ deɛ, ɛbɛyɛ de sɛ obɛtumi ahwɛ Ama Linda ɛne ne yafunu. Ɛna kyerɛ sɛ otu pie afa agyan a wɔdwane gya Ama Linda, ɛma abɔfra yi ani bɛyɛ no totɔtotɔ. Nti ne sewa baako bi a ɛyɛ sɛ ɔwɔ kuro bi a yɛfrɛ no sɛ Bɛnkyam a ɛno nso wɔ bo Dwaboso mansin mu, ɛna ɔbɛfa Ama Linda sɛ ɔkɔ akɔhwɛ no. Nyame adom, ɔhwɛ no nkakrakra ma na wobɛyɛ one month mu nie bɛɛ nyintiɛ. Kyerɛ sɛ wohwɛ sɛdeɛ abrabɔ no si kɔ no a, sɛdeɛ mpanyinfoɔ ka sɛ maame nua ayɛ a na ɔne maame ntaa nsɛ no, Ama Linda hu sɛ abrabɔ no mu nkɔ yie wɔ ne sewa no nkyɛn. Nti saa deɛ a ɔbɛsen aba ne nkyi wɔ Adabo kurom. Nti ɛnora ɛna obɛdu Adabo kurom. Nti ɔmo a ɔmo hu no kyerɛ sɛ ɔbaeɛ na ɔkura ba, nanso anwummerɛ no mu ɔmo hwehwɛ Ama Linda ba no a, na ɔmo hu no. Ɛno na abayewa bi a yɛfrɛ no sɛ Atesta a kyerɛ sɛ ɔno nso ati Nzongo, ɛna kyerɛ sɛ ɔhu sɛ mmasarakyi bi a ɛwɔ hɔ abɔfra bi esu. Ofi nkyɛn hɔ ɔkɔhwɛ abɔfra no, kyerɛ sɛ osusu sɛ ɛyɛ Ama Linda ba no, ɛna kyerɛ sɛ wabɛto n'atwene wɔ. Nti ɛbaa saa no, ɔkɔbɔɔ polisifoɔ amanneɛ ɛwɔ Adabo kurom police station. Ɔmo nso baa prior to investigation ɔmo bɛyɛɛ no, ɔmo bisa Ama Linda na ɛyɛ nokorɛ sɛ ɛyɛ ne ba no ɛna wakɔto n'atwene. Nti apolisifoɔ fa no kɔ ɛkɔ kɔtoto n'ano, na ɛno mu na social welfare foɔ ɛba mu ne anototo no. Wɔbɛkyerɛ sɛ ɛnyɛ biribiara sɛ ahokyerɛ ne ohia a kyerɛ sɛ ɛma ɔkɔ kɔto kɔwu da a anyinaprada so no bi na kyerɛ sɛ ɛha Ama Linda. Ɛno nti na ama ne ba a wawo no a ɔbɛyɛ one month wakɔto no atwene ɛwɔ Nzongo, ɛnka sɛ Masarikyi Nkramofoɔ asɔredan ho no. Eti so wa wakyerɛ m sɛ ahokyerɛ ntiri but ɔmo hwɛ akwadaa no na ɔyɛ ɔbaa na bɛrima na akwadaa no so ɔwɔ nkwa mu wawu anaasɛ bi a Nyame adom sɛ de ahoɔden wɔ hɔ? Akwadaa no yɛ ɔbaa, ahoɔden wɔ hɔ. Sisi a mene wo kasa, because of situation no nti no, Social welfare foɔ ayɛ nhyehyɛɛ sɛ wahu sɛ woba West North a orphanage ana children's home biara nni hɔ nti wɔde akwadaa no ama ɛyɛ ama Linda ne sewa no sɛ wɔnhwɛ akwadaa no for the meantime a wɔasesa nkrataa to so sɛ wɔmmɔ mmɔden ara sɛ wɔbɛhwɛ akwadaa no yie na afei ho nhyehyɛeɛ bi a ɛwɔ sɛ wɔyɛ daakye sɛ bi a obi nso pɛ sɛ ɔgye akwadaa no na ɔhwɛ no a wɔatumi ayɛ saa nhyehyɛeɛ no. Wɔwie na wɔde adesrɛdeɛ, assembly member a ɔwɔ Adaba kurom de adesrɛdeɛ to hɔ sɛ because of sɛ ama Linda adwuma a wɔnnya nyɛ nti ɛma ne ba no koraa n'ani nkɔ ne ho kyerɛ sɛ wɔkyiri akwadaa no kɔkɔkɔ bi so cause obi a ɛkɔm de no na abɔfra num ne deɛ na kyerɛ sɛ Emu ayɛ hwam nti ɔbɛtoto asrɛ sɛ wo a wowɔ mmoa ɛfa deɛ ɔbɛdie ɛne deɛ ɔbɛhyɛ na even koraa sɛ wowɔ sɛ pɛ pa sɛ even wode de bɛto adwuma mu a na waba no mmoa na watumi aboa no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a akwadaa no dakye bɛtumi agyina yie. Ɛnnɛ ɛna wakɔto ne ba no akye no nzongo mu yɛhu no but ɔkyena bi deɛ ebia na ankɔyɛ nzongo na ebia ebia toilet anaa biribi mu na watumi agye akwadaa no kra afiri ne nsam. Nti seesei adeɛ adesrɛ na wɔde to mpanyimfoɔ anim sɛ wɔmmra na even adwuma koraa a wɔmpɛ ma akwadaa no nsua sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ne daakye nso bɛtumi ayɛ yie. Zoa, ma yɛnna wo ase. Asɛm yi, yɛbɛhwɛ na yɛde yɛn ani adi akyire na yɛahwɛ deɛ Nyankopɔn bɛyɛ na mmoa bi bɛba a, ebi akɔ hɔ de ama akwadaa yi. Zoa, ma yɛnna wo ase. Legend mate nti ka kyerɛ abaayewa no sɛ mawie nti ɔnyɛ ne ne production no ready. Yo, ɛneɛ mpakyɛw ɛsi wo si wa wogyina so menkɔ menkate no nti kɔtoa so wɔ hɔ a dɛn pa. Enti abusuafoɔ ɛno ɛne awerɛhosɛm a abɛ yie na kwadaa yi kura abusua wo deɛ wobɛtumi aba Facebook page no so san bɔ hwɛ kwadaa yi hwɛ nana yɛ zoom no kakra so ɔnwo ɛhɛn na yɛnhwɛ akwadaa no ɛɛ deɛ ɔnya bosome baako pɛ no ɔbaa kama paa ne nkwadaa wɔn ho twa paa o bosome baako pɛ paa na ne ho denden ne saa no hwɛ so ohun bosome baako pɛ ka ne maame kɔ akoko no ne ho atwa wie na meyɛ hwɛ ɛyi ama Linda no akwadaa ne maame no wobɛhwɛ ne nan ase nyinaa na ahweahweahwea yi wotumi sɛ ahokyerɛ yee hwɛ mo anim hwɛ zoom ne bra kakra na etifoɔ mɛhwɛ na bi a mmoa bi wɔ hɔ a moatumi meyɛ de ama no nyɛ saa deɛ a Ne maame ni hɔ, ne papa ne ne papa ni hɔ. Wɔn de 10 cedis, 5 cedis ɛde akɔ dwam ama akwadaa yi hwɛ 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 hwɛ. Ah! Ɔpemfoɔ in town ayi ɛyɛ fɛn sɛ ɔbaatan ɔbaatan in town fresh ɔbaatan hwɛ wei yɛ de pia kaa. Madaroma ɛyɛ awerɛhosɛm nti sɛ deɛ wɔn gu so ɛyɛ nhwehwɛ mu. Yɛmfa afrɛfoɔ bɛyɛ mmiɛnsa na yɛmfa wei no ntoa so ase. Ɛnɛ yɛ okuada nti no JB ba abɛtoa so 0243 11 44 97 0243 11 4497 03224 98035 Ɔdaroma aba no ayɛ ntiantiam ama yɛ wokyia yɛ a fidie no abɛyi wafiri so wodin baabi akasa firi. Hello. Yei. Kɛsɛ ma asma me kasa firi Tell Junction. Ɛɛ no watwe wafiri radio no kakra mpakyɛ why. Ate no. Afei yɛ nti o. Na deɛ mɛsrɛ yɛ nuanom maa no sɛ sɛ ɔmo ho nso sɛ ɔmo bɛwo a sɛ ɔmo nyae ne sɛ ɔmo wo a na ɔmo akɔto akɔ no atena yɛ bɔne o yɛbɛsrɛ ɔmo bebree meda ase. Yo, nso deɛ ɛyɛ ahokyerɛ nso kakra wom. Agya, wodin baabi afrɛ afiri? Obi mfa obi sɛ. Alhaji, ɔfa, yɛmfa nokorɛ nkasa. Sɛ ahokyere wo nti ɛso sɛ ɔwo a na wobɛkɔto akyene. Mene mo nyɛ adwene. Sɛ ahokyere wo nti wowo a Kɔsoro kyerɛ. Mo na yɛ mo na sɛ sɛ bi owu bu sɛ nipa no. Ɛsɛ ɔkɔgye bɛ sɛ wayi a ofuru fi a nipa yɛ nipa. Wo si wa yɛsɛ wo wu a kɔsoro kyerɛ. Yo, meda ase. But wɔn ntumi nfa no ntum. Sapɔn, ɔwɔ 16 years. 16 years deɛ wɔn ntumi nne mu. Nti no, ɔbaatan nso deɛ nfa no ntum saa. Mpakyɛ, wo din baabi akasa firi? Oh, mepakyɛ, yɛfrɛ me Nana Adeade, mekasa firi Aboabugya. Yɛtie o. Ae, mekasa fi Abɔbugya. Na meyɛ nea waka NDC sɛm yi deɛ ɛneɛ mɛfa hɔ nom akyerɛ NDC foɔ nyinaa communication officer. Wɔn gye so. Pakyɛ wo din baabi akasa firi. Yei. Asɛm hɔ o. Awo asɛm ha eti dwɛrɛ. Na me de mɛsrɛ eh, the former president ne n'aboafo na sɛbi wokɔfa sika twitwiri bi a wɔkɔfa yi nso mobɛfra no a monsa nnya. Nti kabɛyɛ a Ka mo pɛ mma bi ntena na NPP deɛ all the way Nyame nka mo ho. Yɛda ase. Panin fa yɛ wie wo din baabi a kasa firi. Good evening pakyɛw fabulous waba na ade kasa yi wɔ soa me. Yoo papa yɛntie o. Deɛ meka ne sɛ mesrɛ mo mo wie a IMF foɔ ɔmo number mo wie a momfa ma me wai na memfrɛ ɔmo na menka nkyerɛ ɔmo sɛ sika no a Ghana yɛpɛ sɛ yɛbɛgye no mma ɔmo mfa mma yɛ because ɔmo kɔ kɔgye sika no de ba bɛyɛ politics wɔ ha. Yɛsrɛ wɔn ma wɔn mfa sika no mfa ma yɛ. Yo, meda ase. JB ba ɔbɛbobɔ ama mo. Pani eh, Tɛw. Hello. Yee.